Yede Abraham yi. Opanyi de minim sesei mi em se bibi buru yeso a etse hokwan bi aso ye tuensa na yakofre nse o ma kire yimu. Isan se papa no waben pa ye kana se obi aben ewo amambrem ne abakosemu a papa yi waben papa nitina bobe yenkona yenkonkwohwe se yebetumi etie de ohoya Padaroma midinde nana akohene mewo asante afijase Padaroma yesia denti na otwe etwa mu idwumadi no so no obusa asem bi se ede benti enna dwaben man hene otumfo etnase ansa na waba Padaroma die nananom ka ema meso metiye na mesan eye oyokuni ankasa nso de nananom kire me ema meti se ye nananom ema saa ekwan no beda honom na elise dwaben mahene ene manhia asante hene eye enuanom kan eye enuanom kan yefunu baako se kasa enuanom a yewo ejama ene yewo niwama ba dwaben ene manhia de eye niwama sanse dwaben ye oyoko ena manhia enso ye oyoko na nananom susu yemu no akon a nananom kon ye ne nimdi a nananom nya fa efiri akon mu nti nananom hwehwe ne se manhia ni ho a dwaben ena ye ne nua kan enti se obi ye dwaben tamfo a wo ye manhia so tamfo enti abre bia no na akoye se empenifo kan asem bi se yemfa ye kosua engu adaka baakum ewom se otumfo manhia ene ye penini enti edwabo bia na ewo se manhia kobie no se dwaben bebe bia na nanim susuyem ni se omu nyina akobom na se atamfo ekoto hye wonso a abusua no abo enti na nanam ye ne se idwabo ba na se manhia beko na se dwaben beko bidia ene dwaben entena fie enhwe fie emma manhia a we penini no oni kanko isanse manhia na wo akofo nyina owo nifa owo chidom owo bunkum owo abrafo owo akofo ni nyina bi enti se base manhia ekwa opia manhia pie se okofo se manhia ekọ edwabo bia se a okote se de okofo na ekọ wode na kodom nyina na ekọ enti opie firifi a ekwan so ba nyina no okko kopim so ba betenase ewo dwabo nase enti se nyame ya na dom na wanhia atamfo bia wokwam na se ofam ebeduru dwabo nase betenase wi a afei ehonom na yebeyi na sutre ne bambofo ebeka chense nana sese de yebaaye no ekwamu ye hu se edwabo yasenso no bambo ewa ha enti afei de
yɛbɛtumi afrɛ onua ketewa ama naba na nanam adwene mu na yɛ sɛ ban bonti ɛna ɛwɔ sɛ dwaben tena fie ɛhwɛ akyire ansa enti sɛ nana ɔhene bɛtena ase wɔ badwa ne mu na afei yɛbɛyi na sotire sɛ ban bɔ ne biribia deda na kwaa mu a ansa na manhyia asoma sɛ ɛna monkɔfrɛ me nua ɛno nso mɛka me ho ɛwɔ ha ɛsiane sɛ ban bɔ no biribia deda na kwaa mu ɛno nti manhyia asoma sɛ yɛnkɔfrɛ onua no mmra a onua no nim sɛ seesei ɔno ɛna yɛ ɛka sɛ abakɔma hene dwaben ɛna di abakɔma hene ka sɛ obi di abakɔma hene a kyɛ sɛ obi a ne tirim yɛ ne dɛ paa ɛsiane sɛ ne nua nimpɔn ɛna yɛ wɔ hene yɛka wɔ hene a manhyia ne wɔ hene enti ne nua na yɛ wɔ hene no sɛ ɔwɔ fie na onua no soma sɛ ɛkwa mu yɛ dwabɔ no ase yɛ enti afei de bra bɛka me ho a wɔma yɛ dwumadie ne ɛnhyɛ aseɛ enti wɔba a wɔde kyɛ sɛ tirimudɛ ɛna ɔde ba ɛsiane sɛ wɔno ɛna yɛ abakoma hene nti wɔba a ɔbɛtumi ayɛ de ɔpɛ biara wɔ kwam na mpo no ɔtumfoɔ soma ɛma yɛkɔfrɛ no mpo a sɛ wɔmmra a wɔwɔ akɔnya sɛ ɔtumi yɛ no sɛ deɛ wɔmma na yɛasan soma ne mpire no soɔ ɛno nso ɔbɛtumi ano sɛ deɛ wɔmma ne mpire nsa so ansa na afei deɛ wɔtutu no na sɛ wɔba na sɛ wɔba nso a wɔde ɔyoko abusua no nyinaa na ɛba nti wɔde dɔm ɛna ɛde ba enti wɔno wɔntutu mmirika nkɔtena ase sɛ wɔhene te hɔ nti no wɔde mmirika kɔtena ase daabi wɔdi n'abakomasɛm enti ɔno no deɛ wɔba a obi nhyɛ ne sɛ ka ho kɔtena ase anaasɛ onua ne te hɔ daabi otumfoɔ nso gyaa ne pɛma no sane sɛ wɔno ne di abakomasɛm nti wɔno ɛdeɛ wɔba a wɔde dɔm wɔde wɔyokoɔ abusua no nyinaa ɛna wɔde ba nti no wobɛhu bia ne dipa dɔm edi n'akyi nti nananom nyansan mu no saa bɛ ne na ɔmo ahu sɛ dwabɔ no ase no ɔmo ɛna tumi no ɛne akofoɔ ne biribiara yɛ ɛwɔ ɔmo afa obi ntimi mɛto nhyɛ wɔ ɔmo so nti wadarɔma deɛ nti a ɛma dwaben ɛtena fie ɛtwɛn ansa na manhyia abɛtena ase no deɛ nananom ka ma a mɛteeɛ no no nananom hu sɛ yie mmienu yɛkɔbɔ mu a wɔanhwɛ a na kwamukafoɔ abɛto ahyɛ yɛ so ɛno nti ɛna ɛma no ba saa nana akɔ hene ni deɛ na me nananom ka ma a mɛteeɛ no ɛna mada n'adi no mewɔ asante afida ase okay nana akɔ hene asante afida ase ɛna yɛte ne nkan na ɔkyerɛkyerɛ mu na yɛbisa bio sɛ yɛse ankɔbea hene ɛdin no ankasa yɛ sɛn sɛneɛ ka no ɛyɛ ankɔbea na yɛdɛn ne baeɛ na bosu ɔyɛ de wa wonim ankɔbea wonim na bosu saa wogyedi woyɛ sure anaasɛ wogyedi akwasi deɛ tie ne sɛ ankɔbea tete wɔn nananom ɛde kɔn paa titiriw ɛde akɔtiri wɔ akɔn mu nananom nso ɛwɔ ahenni no ne na yɛn ahenni na akwasi bɔ ne hwɛ so a wɔde yɛ biribiara nananom wɔ nifa hene yɛwɔ benkum hene yɛwɔ kyidɔm hene yɛwɔ twafoɔ hene yɛwɔ adɔnten wɔ hɔ ebiara di dwuma na sɛ ɔkɔ no ba a na odi kan no ɛyɛ twafoɔ hene no obedi ka kɔtwa sa ansa na dɔm nafa so twafoɔ hene kɔtwa sa wie se pa akyɛ na adɔnten
ensu ene ne dom di kan dontin achi no afei no krowura de ye otu krowura no ohene nankasa de odi mfimfin enti dom no bi wo be nifa hene ene wachire ene yesa bi su wachire achi de ne friend chidom hene ana yesa wo nifa hene ne obenkum hene ene wa dontin na kosi sa ekuo nyina dontin nifa benkum chidom nyina ekokun na chie ne yesi enya obi a ohina obetra fie sebe ya obi be free awura wontima me fa ma no mum anko ti sa ohina obetra fie be hwe fie amobi a me free awura amedi achi nsemoni amedi awuno oni ni adon anko bia hene on de onko ba bia kosi ejuma ni se ohwe fie se obe fie ntutu nyina be koso na obi ame free awura amedi ebone enti chidom hene no abedi wo hene chi nifa hene bedi wo hene fa bekum bedi wo hene benkum na donten di wo hene nim ekọ no ndi kwasi won fekuo wo kwasa santemam dal me kan fekuo no dodo no wa ha ebia on fekuo benkum on fekuo nifa on fekuo chidom on fekuo ana adonten so on fekuo isa fekuo trigu ni nyina ekọ no bi se enya obi a obetra chire behwe na amefuma japade wo fie amefa ma na anko baby sa onde na nanmo kwako no onde otifie na wo hwe toto niema se be ya niema be kokoso nyesa akosi atafo bia onye be free acha be fire awra nanmo ni atiye bisi kwasi ye hihye bi na kwasi boni esua no nanu kamira fi ba ko esemka kwasi nanu ye ko menhia me hu se etuo ten anu bi na kwasi boni ya so bi wu a pani bi wu na to 24 gun shoot no nanu de no kwasi boni nsua so we dey say 21 po ta 21 ye ho no musua no na nanu ho ananum gun salute boni di yesu na usua ne ma pio ofafie ho and no so ode achia no okay ya kase PSC e de PSC abakan na e de ne bai PSC akamfo no obia oba bia bakan no pie one pie free sienum sienu ma wo de sienu a oba ma fimu na dika pie mu PSC okay you nana opanyi wachire mu e de kire yen figase e kire yen se kasa bi wo ho a yaka PSC opie frisi mu yaka awotwa no yaka na so na tede canon dru ba bia na ye se no ye kasa obi PSC a na bosse e ma ne bae na se wachire adisiedie na se waye bibi a ede boa openi wadaroma midinde na akohene mewo asante efijase wadaroma yesia de na ye tenetene ye kasenti ye tactic assembly ewo ayi asepa ebra obi akobo ensa abode na se wachire adisiedie na se waye bibi a ede boa ayiyo na ekoso no ena ye taate se omo bo ho deru achire ye na kan se yedie ye dawase ase da PSC ne ye de dawa wadaroma ye wo baabia ne ade a yeka si PSC ejina ho emma enipa yawo no yefun a akwala MPA muda na wono enedikan a wopie efrim ena nananum ede se edi ne ma no na bosie nyina ne se nananum fa ne se
Ọbaa no ne okunu tie no na ne yefunu no ɛwɔ fam bibia nhyɛ mu no na ne yefunu no ɛwɔ fam. Afei de nanam hu ya ne sɛ ne yefunu no epagya no akɔyɛ sɛ esie a abesi n'anim. Nanam hu sɛ esie si hɔ na sɛ biribi pie firi mu dia apie afiri esie ni mu. Apie afiri esie ni mu. Pie sie apie afiri esie ni mu. Ente de pie sie gyina hɔ no ma yefunu a edi kan a akwara pie firi mu baayɛ no saa akwara no pie baayɛ no ɛna efrɛ no pie sie. Tinana mo kasa bi ekasa ekura kane ɛna yɛ ekura kane ɛna yɛ ekura sɛ ekura to aso edu na sɛ ɔmo ba wodi kan hu ekura na odi kan na ɔse ekura na ɛkɔ no afo sɛ hu bi mu a ebinye yɛnsan ka sɛ ekura ni bi ni ekura to so mienu ana dɔtɔ so miensa timpanefo se ekura kane ɛna yɛ ekura. Enti se piesie no yɛde ma obi a wɔyɛ ofiri yefunu a akwara mpie mu da na wɔne ne di kan a wɔpie ɛhɔ no ma na esi yɛmfa nkɔda ase ɛnkɔka sɛ aseda bi epiesie daabi. Aseda bi ne hɔ no ma ɛyɛ piesie yɛma yɛnka yɛ kasa ne yie baabi ɔse yɛka yɛ kasa no yɛnka ne saa ti wadaroma aseda piesie bia ne hɔ no mu a ɛyɛ kasapa yɛde piesie ɛde ma akwala a ofiri yefunu a akwala ne kan pie mu na wɔno ɛne akwala a wɔde kan pie no ɛno ano no ɛhɔ no ma na piesie no ɛso ɛnkɔ ayi ase wadaroma nana akohenene mewo asante afijase medase yo nana akohene ana yete ne nka no nti piesie no sɛ oba odi ye de bon sa da piesie da piesie a yete nye ye mfa se da piesie bia nkɔ nsaase ye funu mu na aseda piesie no kra de ye obi abɔ nsa bia na so ba ko bi odi kan a muhu bi da no di gina ho makase ade na so na edi kan a ye hu bi no nti di kan na edi kan ebi ma bio nso edi aseda piesie aka ye na se benya piesie piesie be wa enya sanketo a ne obenya aseda piesie ebusuafo mo nso na mo koda ase yɛda nana akohene ase na nana mesrew owedu akyire mu sɛ yɛka ankɔbe ahene a kyɛ sɛ ɔno deɛ ɔhemfo no nyinaa kɔko ɔmo kɔhe ɔno deɛ ɔnkɔ baabia ɛne nananom a motie me no sɛ bia mo nso wɔ n'asekyerɛ bia anaa kwan ɛfa so ɛbaeɛ a mo nso betumi akyerɛ yi mu na mmom no ansa na no nana akohene Mr. Baby Obia no minim sɛ wotie bɔmɔden a de ma edin ankɔbia hene ɛbaeɛ nananom animu ada yɛba ne yɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu a sɛ beduru baabi a aduane mu animu tie buo bi anaa yɛpɛsɛ yɛkyerɛ wase anaa yɛyɛ bibi ma ne hawo yɛsrɛ wada nimum sɛ ebehu na bɔseɛ baabi efiri a ansa na ɛba mpo ebia no obi ka na wankohu ne ka na wafom yɛsi yɛkyerɛkyerɛ yɛsi yɛyɛ akamfo na yɛkyerɛ asante amammerɛ die na yɛka ne yie yo ɔyɛdoa Akwasi na ɔtwɛ ne na de ka yɛ nie ya fo ano bɛ ofidie na kasegu afidie na kasegu manemra fo na kasegu na ɔtwɛ ne na de ka yɛ nie Akwasi e ka sɛ ka efie nipa a wɔyɛ hwan e ka sɛ tete hɔ no na sɛbe ananom ɛtɔ nipa no ɛno sɛ kɔ ɔko na sɛ di on so a efa nipa no ba fie
afei nso yɛ toni pan kasa de sika toni pan de no be fie e be chichiri fie na sɛ nipa no mo ba ɔmo nka busua no ɔmo ayɛ fie nipa ɔmo ba ka busua no ho de na nso asɛm bia ba yɛ kasa wo yɛ fie nipa akonwa to fie ayɛ on de oni bi na mom efie de wo ka akona busua o yɛ wadwe so obɛpra ne ɛkyerɛ waseɛ twɛn na wodi enye yi sei ni sei kwa fa so aba yɛ ne edu wodi akonwa ne bi enye yi Akwasi ade e won sɛ nananom sɛ nyina ya twɛ ya koma so ɔno kwa no apasha ma we no won so apasha ma we to bia ni bia sɛ we sei fia we nipa tie no tie sei no tie to nanso na de afia ho adi na yɛ ntoni pa bi onti sa afia nipa no wɔsɛ wɔn asɛm sɛ afia nipa fo bia titire ɔmo taa yie ɔmo taa yie papa no yie tam so be wi ase na opre japade fie akonwa no na opre bi e ba sa ne ana eche na se o mu di so no woni ye fo oni obi a oye no kanyi se oni ye fo obi a oye no onu nko a oye ya ni na kira ya o sere o bompai bone ata na kire nto ebiribi a na ekosa na o muka o mu di ye papa o si o mu man no correct na wo fie nipa bi da wonim bi ko si misima kan ha se ya ka we ka che woni ka che we na msi wo hu bi ko si nyana mba che pusa maka si o ana msi wo hu bi da wonim obi o ye fie nipa ko si min che pusa maka si na mde wo hu bi da ane da bi ngo kan fa sa mam wo hu bi da e che se wonim bi wonim obi o ye fie nipa na fe afi o de nwa nchenche o bia o fie bi mu obusua bi mu we fie nipa na nso so ye kas men kas ko bo bi ed mi si wonim bi na na kan share me nti wonim bi minim bi teacher ni a wo kira de kire oye bema shada tre exams de man kora ansa na be so asa na de na nchenche ene ya fe ho di independence nti yes ko bo bi di mi si bo bi mi si wonim bi yes o fie nipa okay se do abe gana ni but say nyen nwanwan so akwa so betima be di ade o ya kan fo asisi en bo msisi wo no na waba na wanya ni monyam ofo wa bibia dia ya na ze Ghana enya iboki oye iboki oduru menshia wa nuru bajom onu abusia bia mu oduru menshia wa nuru bajom oduru menshia asante ye be di rough sa asante a me say oduru menshia na amafo di nanim na hwehwe omo ayi twene ayi abebi hwi na ne che ne ayi ayi bi guguru ko mu ade hwi guguru hwi moda mun kwai eno mo ba moda mun fa ayi moda mun fa mracho eto ondru apenso ni mo no obechi openso hana so no ni so akwa bia so obechi so de ye ni de akwa bia obechi fans udre ni mo no na nana Kadangredze Roro Baba remove your sandals no Roro and bend down to greet the king no you say then pass here oh I want to greet him I want to shake him no pass here yasi dia o hia open now akwa nim so on say kotum na sire be o now we want him o yo hene wo he ye nim wo ko si chekra na hye no ya ma ni tu ye hwe yasi tu che no na woro mpabo anu woro anu tu che no bend down your sisi no bend down no you say then pass here go pass here baby odo no ube wuke na o hene na ngata to no o abo ibo king one king share wana okay okay ye yine na minim se we libetime ya change we ne dia to ha na maye ne a nanka yetime ehudie ekoso tv no cause baby e da no kora no yeti multimedia manfo bi na de eto honom ye de no to yiri maye a nhye tv no eso e maye na nanka yetime ahwe ne ye nanka de ye ka bia na ye show mo nanka yetime ehu
Ibo king drew opem so no wanye king you say wanye king Akwasi na nwa wane say so for there won wo drew e so for there kwese mamusa so na ho te sempo ye oh akwasi nyame adom so ho ye de oh okay na awurade ye na djuma de nyame ase de nyame ase sa udi line mu na okokoto o chairman kantankranchi na o hene kasa bra na chairman amakwa o hene kura kasa bra na o so man kwa o man kai because oro no hene yire nti o hwe ni na wo fi wa na o man ko onkoda wo na na tekire ho na o tere nsa o tibi se ha o mra o hwe na nim kura no o hwe ni fa na ko ba di o twi na ni tumi e ka tumi wo I feel the 2 minutes the castle. Oro no yo eh yes sorry ah yo hiyo ka kantankanchi na ka ko de so man mo na mate mi she da pa na wabre wabre mo so wabre ba man ba obi cha o hina gese so den sa da bia ne pija no bia na be chia ono ne yere so o chami ni eyo ba wo ware o hene no na so ya le ana se bi to a no bi ya so hene ya rekre se chame ya sa Engaze chame ho dodo no se ne no an o hu anim na sa o pa asema asebes ne ko so e bi kro o nti o transit ya on time ho hene o hwe hene ni mo a mo ba no hwe o hwe du no aya wo hu de o hene ne ka kire no hwe o kra ei se da no ye ya si beduro no mama ke edu achia mina mtoso miensa na ke edu achia na ne yere di so minim se o metoso miensa edie yes o afi me wuro me pabo na o ti bo mu ase na bo mu ase dim se o ka zampa bo na fancha eno ano no tumi no na me ka so na na de nka mensa to ne nsem na de yes o si tie o si kantankraji ka kire me se baby a wo duru na wo tu ani a face to face wo gini hwe wani mo hwe nanim no kura ko akoda nyame ase wo se da nyame ase se wo hu no ko ka ne kwa kwa ma hwe ha we tia bra fo men hwe wani ko ni we tia wo za wa hu kredi na wo se na enka sebo okay yankwa ani mo enti ibisa edi ambisa me da so ibisa se ankobia hene na bosie Akwasi mpa cho de o yido aka ne no ano na sabe obi ankobia hene na ne nche so onkoba bia onye so onkoba bia wo hini tu kwan a wo de akiri ja no ono ha akiri se kon o se de o hene kwa ono ha akiri but ono ho no se wasiesie ho akumu wo ha akiri ni nyina no sana me kaya am sana na na poku aro di kai o hini bi ni efe na brimuro poku ketachi so ho enti o hina brimuro brai ekon no koso no wasi akire be sesa ama no no hini so okay esi epe ankobi ahini on wo yo hini ba wa unko ba bia no wo yo hini ba so ho na o hwe akire to tena hone so wo yo hini ba na ba me ya be fa ma me no wo fa ino wo papa yere anti akon kase ne mo e bi a hwe akire na na nya ye no wo to atena okoto papa do wow anti nya ko nya ketwa Obi send a message, you know, say Kantankranchi. Way back 1973 to 1978. 75. 1973 to 1978. Na oben pa we school. No man can say na Kantankranchi on ochire na de me fa say na teacher no okay papa nyi pa so nya be dia de nya sa ne chire we say no ochire na Kantankranchi ade wo school yes Kantankranchi na make na Kantankranchi we say e wo ni school na okomo sa bre na ye kredo yi adom
Ashton na say we kura ne say nya bonika akra jeke minim de ntia DC kantankra chi kura te o be proud of you akra jeke otie me papa otie akra jeke yes akra jeke say and o chere na de yes 1973 afia pem ahankro aduoso miensa ekosi afia pem ahankro aduoso wotwe na akra jeke akra chere na de very good so o shano akra ewo primary school Ashtown sir mafa ko to ntem school Akwasi you see akra me papa otie yo so shia nana kantankranchi a chamia sabre de se wa be no ya na wa bontin so ne de komo betima a chere se ne papa ne but dru ho ne de yes ya bodwa de a udru ho no ma ho yemfa papa sem e basem nko ho no se yes papa bi na no ne ohini bi odi ade omuskum no omdi efene to do honum no yes obi awu no program bi ko no mo kwache to do to no say the classmate no oni indifine oni ndifine ho school no na be onye to do ho hwe akwa do anya ko ire ti aponjine to do aponji hey ya kwa na mo Ahani yere no. Who friend na aponje. Say schoolmate. So those days no friend omudu fine. Aponje puma mama. Oka aponje what puma mama. Akwaji so onye hwa wie, ni se konkon wie se pa. Bibia twetwa. Efino manibo. Yeso na konkon di Jisa woni ko hye bia mo oba fie mo nkwa mo mudi utimi di mo nkoma wa ene mo mabonti ko sra no nye hode mo mi nu nkwa na mo timi di mo fira mo pe bia watu ko hye na badwa bonase ohun so ohun ti badwam o ko bodwa asemo hye sre wase bi da onsre o sre a eno utimi nyama ne oh okay afrase mudi mafida ai birthday amame no obusa abse di park se ben ena o ma fa me se me ba pani ni di oh nana katankanchi oh okay me bo ni di okay agwa samra no na ne classmate bi ni say Kwame Kodua SDA New Tafo SDA Church no and the classmate very good and so ne baby anya me di na dru bebre won photo kra ho wow oh mo nyina photo akraje ki penkratan ya disio ni jina ya eyo akraje ki dan nya asem ka se twabo oyo ba nke ya asem pa oye anu abodi tato na anu ye sei na anu ye sei ena na anu ye sei ni jina ko betra so last time busa ye ba me ba sei oba multimedia 1914 ana me call me sa ba 2014 o call ya o san ba not we keep in letter ni multimedia letter akraje ki ebebo nhire fem wa ojaye no koye to yes wo saba letter e boy ya edije ni tum akraje ki that to keep that letter ese e new oh debi oni nya asem a nya me pene wala hwe se ne wala wa twere gu ho de nyamu se maga ya tie bia hwe yo ya dama se owedoa de okay koso dan e kan pusa de ni pusa bia bo me pusa e ka se pusa nan ka sa ya bayire koko as bayire ya piepie bo pima kese ne yi ba kokora odi anu amen edwutwa e piepie hu nya de good attack bayira pesi Jansen anu ye fen pusa na mo baby ase nya na ba chem pusa mu akese e twena kese teto ono de na to de no pusa si abontenton ene de ne ma sesa because bayira ni ade na bayira kese ani pona nyina ni etwa pusa akurasi de bia bi wo akurasi pa ne de obo na hono mo bi ani jise o sensere ne de obi ani because we akurasi ni me ko bonu ye fansa hafu kro bi so kosi ana me ko to ye se bayira bi sira mo kala me say ye twa ni pusa kosi me to mentime adenti went me ani now fuka kra pusa
Sana kontomre tibu. Tibu we kontomre na nia. Unim say Nigeria fo nim say kontomre kura say yetim puto. Oh da omompe. Omunim da. Omompe. Omuyendo. Omunim say komti ande ni. Kontomre ye ni. Omo Nigeria fo omunim. Aye flower. Kontomre no ba menkin na habai. Nti no yam fisi ya ba ya fanya. Womo krobo nkwa hai eno na wom de ye nkwan. Krobo nkudo womo hai. Yes ya hanso krobo ngu yempe. Obian sa ukodwam obi akodwam anu. Bese kontomre ye twidi ob. Edi ehon ne yesu kutugu so. Asisi wo obi amfa. Udi a omru munyo you say no David udi a so omru mbe yo no mzi da bi enye sa asemo yo. Enkati kwa so wompe. Sa wom se friend war soup. Adai. War ebi akobre no me bia wo mu ya sa won cha hu on friend war soup ko mo asisi anu wi so ho ne na de egu na mo no enen we nyina sija so na o ni mu nkwan e bia nyen katekwan ya ebi ni ye wudi e be fa ye mu ene na woni mu ye nkwan bia ye e ma ni bi bon katekwan na akodi se be akobete ye hwie be hwie no amene we hwie o do ayen ko enim wo se ka daawere ene daagire so so dan tamu e ka se daawere che se oni kama menka onu twi daawere tawantawa wo montem na daagire nso so ye stamp je se nsano stamp di timano ne friend daagire wo se ka kunsun papa mu kunsun che se kama menka ese minu wanya sem kunsun shewtiri nso shewtiri obi atem shewtiri kunsun esa ka se na hima ye na se no tani ane krakra ahenkwa no na kyeresen e ka se sa brelo na esuma duru asanteman na nam kokon aduru anwumra omo so tani nti esuma duru asanteman nti na nam krakra tani kyeresen sa brelo asanti esuma duru asanteman nyina te asanti crash tani a de hwe kwan akopɛ na krabia international na nkukura tani no ye ka obi ye ntomkra ɛyɛ hwan kyese kan se obi wa no awudu ana nkunu ana num na ba ko bi de odamu bafua ni suban ono kwa de ni suban ye no ye no sai ni pa ne fa ntomkra ese odam awudu no no kwa de ono kwa bafua ni suban ode no enye sai ni pa ne fa ne sa ana wanweyo e hwan eno ye kire se wanweyo ye obi a sabi awusun na obi wa ebe won na sabi tokro ekwa bia na ne to ha ana sabi ebe won na nsa na abubom saa ebo nso ebe won na ne nan so anso bubom saa nipa no na wanweyo eno free awusu wanweyo ni obi akosi ye won na ne nsa no na nan se bom se bom se eno na doctor for no papa ye man enyeyo okay you be a ye wo no na ne odi atochima fra awoye na odi baaye because when odi baa na otwe na ebe edi kan ende kan se ebe ni bi nie e ka se kubesi ahosum aye na sape eni to na mano no osunu nsuo ukokwasi ka se okodi obia ukosum ukokosira obia enim ro na nsa na no ba funu tini kubedi wonam na osunu nsuo de nam okay yada se oyido an yete ne nka no me nua Deni boy wo Germany Deni boy se 1970 na ono so sabre no ko school St Joseph experimental no Ashtown St Joseph 1970 ono what is your Germany 1970 no ko St Joseph experimental school ebomo hu enya na asemo 1970 crab is sabre how many years 55 and answer say 65 55 was in 1970 na middle school form 1 me we school 1970 yeah wo me 1974 yeah wo me 70 na started middle school form 1 was sure there and me we 74 middle school was sure there semo school na warrior when the so we school and chena wo so we can wo school one was secondary school secondary school asem na wo ye so what na wo school na wo ye elementary school asem what I make us wo na wo school man say na wo wo answer na wo school
Oh, me we school by. Answer now. Me we school. One who school. People teach them now. Okay. 80s. 80s muna wo. 80s. 80s. Some years 74 now. Who year school year be? 74. 1974. I was sure that. I sure that brasso. Some in school. Yeah, sure that the one of one bro. The chrono. I sure that. Miss Nyano Rudi. Hey. Chrono me no boom. Chrono me mom. When kuna. Ska kwa ni twem keke. And I me no kambo mo sit and dying. School dying. Hona me school. Jina wo die. Oh, there be some. There be na me die. Say na mte ma me nche. 2 years na ko we no we school we. Oh, the kwasi service elementary. That's also in Cherry. Into ko fa na ne oba ne ko shia ya ko we. Oh, kwasi we actually. Kontombo ucha na 74. Na chichiro ko. There be where 74. Hey! Oh, do I? Oh, me chamu suro. Middle school asem na okay you. Okay. Your secondary school and your middle school. And the way they will make come middle school asem. Sisa abra no wie me fan say ne friend titine friend GSS. Eno me fan say junior high school. And for middle school. Ani there be middle school eno ni GSS nya medo no. Ntu wie no na akoy. Secondary school. Secondary school. Secondary school asem ko. Na secondary school na wo ye. Be a school my hwe secondary school. My school. Yo yanko yanim en yesi afi ba mu na asanteman enya ne fa hodie afi ba mu asanteman nya Ghana o muntie nie Ghana fa hodie 1957 efiri hene fa hodie efiri hene emfa kan ne nipa na hu fa hodie asanteman so ne won mu di asanteman so na abrofo bi die so na asanteman no ye ne man na ye enyidisifo ho English ne ehye nti ye die ho firi abrofo nsem asanteman nye Ghana man asante ye se ye o man ti afibe mu ana ode ne ho e de firi kwasi buroni nsem ansa na chiri kura ansa na Ghana o man Ghana na etiti friends Goku so Goku so no so ba je ne ho e de firi kwasi buroni nsem afibe mu a chese asantama kura nya ne fa hodi di mfie pi ansa na Ghana kura na benya ne fa hodi o santi yo man ampa o sikadwa botaye ne sen sikadwa yesi ne botaye ene sen de ne yesi ne de mani yo de ne o do we de apesi suamu apesi ede ne fa na apesi suamu apesi suamu nya apesi edi no wosum nya apesi egu wosum ne wa na bachelor apesi suamu de na apesi suamu de se apesi ede bre se gu suamu ya bitu afoda bo amon check you apesi suamu ase musa nya ode amanfo ode egu suamu ne yi dia na bayira egu suamu na hwane ho na wadi na wakwa ahaya abayere pa igunsuo mu na do sa tum na wi bia na wadi apesisuo mu ampesi igunsuo abayere de wi age so horo so horo ase wodi gunsuo mu fa horo mu ye nti horo abre horo be mprensa atempre nan horo di di kan na ko ansa na ese transfer ansa na ho akwachi wo mere no wa horo e wo da se mu no ha horo ho sa no ko horo na sai jaw wo mu ye nyina no bi wo ye nyina no odi o kete ndi ande ta die yo e de ne apesisuo mu wane kanchema o se we de ka enche o kanchema de kanchema ena hwemra kanchema de so fu dia kura nim ima mense ne tie tata na ese ma chiri ma wi o so akasa so fu dia ne yire wa hay obeya ne kanchema ansa na obeya ne yire Dabi say some na di nkomo so fu dia yire ma me ne tie ma fosti e beto wa se bi obeya so fu dia ne kanchema e betimi ambasa bia na nyesa so fu dia so fu dia mai bia kroje ntimfamfa na teacher for eze nkanhwe na eze ya na ebo na nya boni teacher for mom na kanchema wo mo yesi wa ne kanchema afei tie
tokura eda yen nantabono no emu no the friend is saying e hon ka form nantabono de mu ayesi no obi de ebi na ho no ye odi e de friend mote yeso e mote on se tokuro bi da wonan murum bakani yo no wonan murum ho no wonan murum ho no ho nan ka form we share slippers ya bu se na no na be share slippers no nifa no eni benkum a bu se ho no ebe kanifa ana nifa so a ebe katse de ekọ benkum no saa na murum ho no ye friend say ana so video card te ozi e braba ko obi a bi na ho no ye friend no mote obi e bi na ho no ye friend no mote footballers father time mote saa ada omuba na be sa na se ti atwabum atwa mote obu short wa na bo se for ni ahwiase ntem ti tokura da ye nantabono emu no ye nana isi fam no emu ayesi e ma yehu benkum ene nifa no ene ma yehu se wei e benkum nie nifa nie saa tokura na da ho no ye frɛ ne sɛn enso se be na eda kasatome ene kasakwa entem kasatome kasakwa enso se be na dantemo emfatie ana dai hema emfatie hema opunsuo ema ne ma no edori esie no ade o kesi ho no saa adwuma no kankan kesi pa bi wo ono pu eniema ma nsuo ono cheso ono water supply na nketo no sidan no saa mde to no to cheno and once ubusie ho senso no mko fafiri senso ho fom ho na enti so ubusie a emo no fa ayina emre no wabonten enfinfin ho no enti no ma start eye osro yes okay the tenom de en wo mutu wo fom pa nti ya na edi yo nti ase mfotie ehema opunsuo ema ne man edori esie no the friend is saying hey ase we de mu do pa o eden ede ne ede na ekofa asante asantenkai ebai esi den ene ma asantenkai aye kada bia asantenkai asanti didi so asantenkai lumba de bonyom therefore yini before ama yenyina enim say obi oyeboni aye asantenkai me say asengu asantenkai we menim nana ene me nana yere ene tie ma me ne ye made na mkotwere be kofa chop na mtwere guru me pro no asantenkai so obatia adasani o ya de ma no ne china na ne wura fi akora me na nankasa awo me ma me no ma kenkai but me na yere de de no hwi ni wo ha o kai ti ase enti na te ho ndio ase na no te ho ndio nim hwi enti unim hwi for fratemni fratemni unim hwi fratemni mina na anka hwi wo kasa yen ka mebu cha fratam no ani say yo mina na yiri frefu mba na me matwe me ntwe egu me chegu pipa so na me de fufu na me de tare me kwana no sa asante kai nipa oya de ba ne ochira na na wura fi na me say o sa na me so okakai kire ni ku mina na ni bedi adwumre yedidi awie me na mo hono mo bonsram na so me sekua no na ade na watcho gu on kenkama me na mintie lam so na nti we enya hwi me sik me peta me tia kai na mintie ram to asante kai onipa we ade ma ne ochira na ne bof na su kowa ho na ya de ma na o ewurade mina na bo mutro bi a bo kutia ewurade mutirimu ya moda mo ya samfa na mo mi mo bi asudi o soja tam no oh
Asemo. Yo, 03220835818 83582 83583 83584. Mpanyin se ebre koja wa. Yefro bibi. Yefro say. Ebre koja wa. Yefro say. Ti se nei akora jeki mu me do betra computer chi a wote so wote ho ani. Ti e be friend say. E ba no computer ho a. Akra jeki e be friend say. BBC. Because BBC for no born before computer. To tra computer ho so wote ho ani. Mouse no po. Mouse no kra. Mouse o pe kra. O ka mouse a o say kra bia be fa na o kana. Ni a chere nkwa de ni e ko lab ho. Ni e ko ni makaka. Ni ya gunu mu nyina. Ento bia onnim bibia no. Onnim hwe no. Your friend say no we do ase pa no your friend no. From Fratamni. Fratamni would nim bibi ho hwe. Akwasi na kan bi so say e dey ntin ye friend Fratamni. Fratamni. Oh, I didn't see a friend Fratamni bi a wonim hwe. Sabi obi a wan ko school da. Wonim hwe wonim sabi onim atwere nim akenkan. Bibi go okra na wo. Ye be kono. Anam si from Fratamni. We obi a Marty afikura na bo se ma de nia. He said, "You are home for Nini." Oh, no, she. And in the fra. I'm met my friend of Fratamni. Nina fra. So for dear. I don't know where I can. Share a crow. So say anything. Fratamni chesu frantuma. Infantini casa fratamwa. Chesantuma na ufra. Esa so uncle squinty win shatter dear. So on shatter dear. So wouldn't shirt. If you try to swat or bet. And two by your friend say, Basanche ya and a front of fratam. Okay. Do shatter dear. Yo, me pamcho wa mo chino. Ye mo chino na wa fra untumi frame anama no. O no o number e dey ma wo no your WhatsApp no. O abruchi dia obetumi afre. Ye mo wo Ghana dia obekasa eguso. Ana wo abruchi obekasa eguso. Na wonsuso watumi abamu bi wo abrochi dia ofra ye befa wo na emu wo Ghana dia memfre na emu no kasa na send the call WhatsApp number ye 0244 015677 0244 015677 eno ye WhatsApp phone kwa no ye mfre so wo abrochi pa na betima frɛ WhatsApp na emu wo Ghana ha na pese obamu a ye 03220 83581 83582 83583 03220 83581 03220 83582 and 03220 83583 already offer ya be fa onemu o person o kasa your WhatsApp voice now send the my idea 0244 015677 and I am first 0244 015677 and the WhatsApp nko ana faso yen kwa homa so na yen fa ya frefo no na yenemo endi enkomo enen nsem ne pii ne yede atodwa enen so ya kyem niam pii so eni so nemu yebusa se ye ka se ankobia hene a kyesen yegusu bisa yede mchirimu no ebeba me pa cha udin be bia kasa fi me pa cha ye frame o se tutu dodo na frame woti yo am free esu obo a eni esu ya de yo oti ajo so ma mintie wanyumre anyumre die seja ye mo ya ba ya nya se be so ya de ya ba so ya ho de ya seja ye bitimi echo ba ku bi ade ye yo ene oti de ba e ya wo de o afi be na asante ye di kan aha asem de bia moka be koletimo osu mugusuka ye se ye koswa ye ko brawu enso de bia mo ye so mpafe mo na ja mo chechiri ye twi se be kan ka sa atrechi no se de bia ene obi bodwom eno kwasa aka bi emu wosu lumba bodwom lumba ya jontoni ni se ai lumba ya jontoni o monyom me amete de me bonyom de bia mate oti lumba to nyom bi enye o monyom o ya jontoni
me na me bonyo afidie na bodwom abi me na me so amemeti a me ma na e bono me so ye hwan aha sa wo de wo na wo ka se wo si lumba e bodwom bi ana me ka sa me so metimi desi a metra oti ma me bo lumba nyom ba ko ma wo that means me na me bonyo na ma wo fia wati wo di be se mu de wo be bo ya afidie na wo be soma na man enti afidie na e bono ne me na me ma na boy emi nyina e fe adwombofo wo de wo ka ma ni pa de ya so ya dwumtuni yo mate lumba ya dwumtuni wadaroma mate yo that's it ene de be ye wo so dia afi be mu na asantenya ne fa ahodie asanteman 17 what am say mama half why 17 oboa nye 17 bia because ye nye fa ahodie no fa ye 325 years yes sir and 18 because ye nya ye fa ye de nam sa tin say 323 years 25 years enti me fa be 1800 yo sikadwabo taye ne sai sikadwabo taye ne enkabu mu fe na afantiman nyina ye be ye baako ena ma konkonochi oye wo se ditu adom o ka afantiman nyina afa mu nyina mo nka mu ye baako yo e do fere ma sa sikadwane ba sa ye be ye baako e de ne apesisie mu apesi tuomu apesi tuomu siom apesisio mu we de yesiri pa bosu gugu ana se mu siri pa bi obi awu na mu siri pa na bi abosu gugu a se mu timo na mu siri mu penti bi nim ka le se ya bo apata yo wan ne kanchema de se ye wompana yo yentu aso tokura da ye namurumu no ana ye nantabono no tokura na da ye namurumu ho no no ma ye husi we benkum ni fa no ye friend say abusu amra why abusu amra that's right yo eni tie enso so ye be na da kan kasa tome ene kasa kasa kwa entemu kasa kwa die akwese kusibu afo wo ne bia wo ti ba bi wo twa de betimu sa de ne nyanso mintimi nka nkire wo so edi bia ade a wo to ne nye etimetimi aka na kasa ngo ase kusibu afo me ba na wo na no mo ti awo na se ma kasa na ko no ba de wo to no wo hu ba wo se wo ti fi kasa na wo hu se ma ka wo kasa ko menti be fan se oti ti be fan se yo se ti be fan se wabeto me tech junction na me to ade bitum sa kwesi omo kasa original but unimi but hu kwa be fa so abeka amma hu sa ade na me to nya nti kwa be so na be fa ka kire me obo ne say no me ye kasa gusi boafo me ba na wo na no mo tia wo omo chia me ti se obi utie me beba oti enti u pata kire se sa kasa ya wo kan yi so uko na obi to ade na unsa ade na oye to eti ebu no na ye sisi na ye man fake na pese o ya aware said de uka ni kwasi me ba na ma me mu e chia wo said de uka ye hu ba sa be che se e sa na sesa uka ne papa no kasa kwa ne wa na nkire kire ye no enti o ka je se o panyina woni mu de a wa bobia woni kasa kwa no hu se asema owura yi kan de o twe ma adwena si bibi so yenko ye no emfotie hema a opu nsuo ma ne madore esie no ye fe ne sei saa wa hema no panyi pa jemre kuku be wu ama si adwiri jemre kuku me pa chwan. Okay, yo. Ede na kofa asanten kai bae. Kofa bae. Ma kana na ya asanten kai. We dey me so yam koye ni. O ti be da se. Yo, ma yemfa ofoforo na omremu. Me pa cha me mu adwo. Eje o. Udin ba bia kasa fi.
Different attention first Kubasi. Kubasi to say Jeso. Kubasi. A Jesu Kubasi and I have. You. A jata. Latte John. The four latte John. But So the atta. There is Latte John. Are you latte John? Afi ben asantinya ne fa ho dia asanteman. Sikaja ko fini botan ne sei. Botan ne asanteman be koso. Yo. E dia ne apesisio mu. Apesisio mu just mi dia mi say dia one body a wo yidi egu nsio mu. Se be ho be sunsun. Yo. Hwan ne kanchema? Kanchema de da mi na mama kwanya mi ka bia mi di ne ba fie. Ene ka se kanchema. Ende mu pepa nti ende mbo hunu. Yo. Tokra eda ye nantaburo mu no. Ana se ye nantam ho no de ma ye hu se benkum ni nifani no. A ye chele abosi akoa na mo so we nifa we benkum no. Sa tokro ne ye frɛ ne sɛn. We the school party mi ko yo. We the ko ni mi hu. Yo. Enso so ye be na da kasatome ene kasakwantem. Yo. E ka se kasakwan na se kasatome a. Kasakwan de mi ni se dia last mi ko kuma se ko to nam bi na twinam. Won bo bo na mi pe yamade. Ai boda yamade na mi to no. Sana oma di sradie na mo cha yamade kitu dia kataso. It is a me matter be me hu. Se no bi no bi zo to a. Se be ya me man la ya wo hu no. Asa mi kano different we be ya. Ni kana auto e hu se ni man la se be ya auto na mo se mi kan different we be ya wo hu. Yo. Ana kata tomene. Yo. Emfatie hema opu nsuo ema ne madore esie no. The friend is saying. No. Emfatie hini. Emfatie hini. Okay. Ede na ekofa Asante kai bai. Asante kai de means why you did nipa no na nipa no o chen kuna you see that why you did no ya fa say Asante kai ya why you did nipa no so chen kuna you see that why you no the bunya and the you want in the kind say Asante kai yo yeah that's why you know yo hello. Le pacha udin be akasafi. I sama kwesi dominance boko. Ya dum boko. Yo kwesi afibe mu na Asantema nya ne fa hodi. Yanko hi. Yantrasu. Sikeja kofi ne bota ne sei. Sikeja kofi ne bota ne sei. Yala na utunfo ene na kunya traso ebota ene ze na kunya otenaso mpacha yo hwane kanchema yo ubia utunfo asabi wonti whether whoever be hwan by next one on pe. Okay. Apesisio mu ye de Apesisio mu yo bia opetimu ana nam ka se we apesisio pa yo tokre da na murumu no na ntabono no ma yehu benkum ne nifa no ye frɛ ne sei ya enkwe on tokrokro de unim ni din enso so ye be ne da katatome ene kasakwantem kasatome ne wakatem street a Asante amre no
Okasem straight won't do that. Ana Casapano say, Obeka as the one about Amen. Yo, and 40 so 40. If I try. One more him, on the pools, your musidana, and no yes, yena. One on the hour supplies you. Sir, or no, your friend is saying, a moment to be dear seeing. On there, and put him up at the phone moon. On that, almost direct. We started kind of cheap. Almost started one and one could be a soon and almost one. Yo, dear no cofa, as I think I buy. Asante kai no de ko pa nse de minimum no why you be at na on kai the way man that should be one Nyanka say cry me o chance yam si we dey ahwe obetwu baby ade afa what tomato baby kura o okay me da say why yeah that's it you yam fa for hello we dey baby akasa fi Akwasi boafo bi na fire for face to adia. You fire na ho ye de. Ya mi adumu akwasi na mo so. Je na da roma, yeso ye ho ye pa fire. So bi an so be tia no pi. Ojo so. O fire. Akwasi. Je be ye odia. Oh. Yo ho. Afi be na santemanya ne fa ho de. Afi akem ahankron Ediapini. Who say? I say after a Hankron Ediapini. 1935. Yo, yati. Sikajwa kofi de botaye ne saying. Sikajwa kofi ne botaye eye kabumu. The asanteman beyen kabumu. Na akanteman so betumi aye from itagwa kofi ne botaye pa eno Wani kanchima anete ko hom de huru ye se na tima wo so no ana manfu twetima no ewura no be na ye bia mo wi ema me ma me no ni ame no ni abdan so me ma me na so wi sitani o ye sitani no oba warfo to no mo mu nuane na botom ne so a wo mu so wotefa kakra bi a wo mu so edeboa wo mu dibio ti se ni kwa na se akoye wo kantima na ye wo yere nko ana wo nko ena ye frɛ no kantima yo apesisio mu ye den o apesisio mu no ebi kura wakɔ baabi aba na apetie bi ebi kura na se ehun ehia eti sabe komedi wo no ida so ye apetisuo mu bi eti ha ne me nsama wo ne se ye apetie bi bu bi asa ene fe na apetisuo mu yo tokura da na muru mu ho no ye na ntabono no ntam no benkum ni fa ne ye fre ne sei ye fe na busuamna yo so sia be na da kasa tomen ne kasa kwan entem kasatome ene kasakwa no kasakwa kwa de se ye ma menum kura no ewu fifi ne ya ka so se titia so ene ye kasakwa ye ka titia so ye nka ntira wo se ye ku na titia diane ni ye ka tira wo se ediane no bo so kakra no ye kasakwa ene kasatome so no die ye eba the bumo pe eno entia eje kro o mama bi se adie no ebi amemfa nsa ye eno ne kata tomero no de kasa kwa ba eno ko enkanka omu yesia de opunsuo ma omo no yeso ono ne omo hima ye frɛ ne sei ye frɛ ne jemri kuku sinduwa ma isi agiri jemri kuku a
fie no adwiri ahoɔden bi anim. ɛdeɛ ne kɔfa asante nkae baeɛ asante nkae tete hɔ no ɛno a na nanamo ɛtɔ apo no sɛ nanamo kɔfaa nnipa no bi si mmeammea na ɛde bɛkyekyere asanteman ɛnti saa berɛ no asanteman gyina ne nan so wieɛ no ɛna nanamo kaa sɛ yɛkɔfaa wɔakura afiri hɔ yɛkɔfaa fo afiri hɔ asɛ deɛ berɛ aduo no yɛnkaa bio ɛsɛ yɛbɛka baabi a obi firi sɛ wofiri ha si ha di asante ɛnkae deɛ ɛsi dada no bio sɛ deɛ nyinaa yɛabɛyɛ baako ne nti na ma yɛnya asante nkae yo yɛda ase wae asaka baako ɛno ara no kankyema waka ne nyinaa yo maadwoe wodin ne baabi akasa fii yo ɔbɔfoɔ afe bɛɛ mu na asante bɛnya ne fa ho die 1844 wokɔgyaa ne hefa wonim anaa wakɔhwɛ no wahu yo sikagya kofi ne botaeɛ ne sɛn ne botaeɛ ne sɛ ebinya nka bɔ mu gya kofi ba na sɛ asantema nyinaa nya nka bɔ mu ɛdeɛ ne apɛsisuo mu apɛsisuo mu so kyerɛ sɛ ebi a wano abɔdeɛ bi na wanwa no ano ane saa ɛbena a ne deɛ bu nsɛm ne yɛ ahoro ne yɛ di apɛsisuo mu no yɛnya ɛno ana na mahunu no mu saa ɛyɛ bu nsɛm ne yɛha ne ho na ɛde di mɛku yo hwan ne kankyema yɛ ɔmpena na ɛyɛ a ɔwɔ yɛ na sɔkɔfa kankyema ɛwɔ akyi na sɔkɔfa mpena no yɛ kankyema yo kankyema yo yate tokura ɛda na mmuru mu no yɛfrɛ ne sɛn abusua mena sɛ yɛfrɛ ne sɛn abusua amena family home family home no kasatɔmɛ ne kasakoa nsusu ebe na dante mu na kasakoa no kyerɛ sɛ obi ɛyɛ bibi na ebi ade na wɔyɛ no ɛnyɛ opɛ sɛ ɔka asɛm bi na ɛkoa na deɛ wɔyɛ no ogyaeɛ ɔka bɛka asɛm a ɛnyɛ nipa ɛnte aseɛ nti ɔno no ɔka koa no a ɛno na ɔno ɔbɛte aseɛ ɛno no kasakoa ana kasatɔmɛ nso yɛ sɛ asɛm bi wɔ a wɔka no yɛ sɛ wɔka no street ahead adakyɛ nipa no na sɛ kasatɔmɛ no yo nkanka ɔmo yɛ sie no ɔmo hema no ɔmo ayi no kwen mada no wɔn de pu nsuo ma ɔmo ɛma ɔmo tumi de yɛ saa esie no ne din di sɛn ɛfrɛ no gyemile kuku ne din paa no yo ɛdeɛ na ɛkɔfa asante nkae baayɛ asante nkae no yɛne menim ne sɛ wo sɛ asantefoɔ agya ahɔhoɔ paa ahɔhoɔ baeɛ kurom ɛbɛkyekyerɛ asante nti asante no ɛgyinaeɛ no ɛne yɛpam ahɔhoɔ no nyinaa a wode asante nkae sane kɛ yo yɛda ase ma yɛmfa facebook foɔ no kakra whatsapp foɔ no kakra na afei wie yɛbɛsan ba mo a mowɔ line ne so no bi ɔse 1935 ɛna asante nyaa ne fa ahodie nsatea hema no din de ɛne nanso ana ɛm sɛ wokan yo ne din de ntatea hema no din de gyemire kuku yo tokura ɛda yɛ namuru mu no ɛde abusua amena adusɛi francis ɛde firi abuakwa ana de baayɛ adusɛi yɛda ase pii ɛne wodi a wode aba kwasi mema wo adwo asanteman mso wɔ kyerɛ bra ɛnya ɛfa ahodie ɔse is 90 asante Wafakwasi Asantema is 340 years old according to the history you taught us the other day. You
1686 is the Independent Day for Asanteman. Greetings to all Komfo-Anokye administrative managers. Okay, especially Akwasi Paul, aka Ubeu. The purpose of Sikadwa Kofi is bring unity and empower Asanteman as a whole from from Nyamedo. Okay, Nyamedo and a day a buy. Nyamedo mea minia berry mabako. Nyamedo Yamin show. Obin to the be abba. Na nile no WhatsApp kasa ana wakasa de guso de aba yentie no Kwasi alata fo asem ni control de jayo alata de ba mi ho na ye ka banku na bi fi bako e de sadi go so okoyo se ya ye emergency soup amana we say we ni mako ye twi de tomato se twi do ni bi de wo say emergency soup the day you know who say emergency soup ra of emergency soup oni bi da oni ma de crop ra. Okay. Emergency soup. We need moko jira wada. Ya chu moko ni ade sadi egusu no. Nigeria ni sadi eni moko ade egusu. Ani ehu omu fi mu omu chu moko de egusu di. Ntosi kan e fe na potonsu. Ese so di ntosi ni mako. Etwi di e fe na potonsu. Na chu moko jira wan so. Nye moko ni adukuru ya. Ni mako jira wan no. Okay, ma yemfa obi nso wa hase na odibiaba yentie no. Ofaya mo from phone. Asanti nyana fa hudie 1702 bra ye ne denchira ekon ye ne edi nkunim. Na abrofo bekufa yen no eye 1896 no a wom de na prempe ekose shees no enema yekosum abrofo nti na prempe ba 1924 no na ifiri ho kwa yebeye Ashanti Confederacy 1935 no ena inya ye fa hudia obi enhye ye so biem kusi se Ghana ba ya ye koka Ghana ho afei nya wo hyesie mu a ono nso owu a na esie no awuo no ye frɛ no Chiremire kuku obewu a mesi adwiri ena wonam mu ho no nso ye frɛ no abusua mana wonam mu ho ye frɛ no abusua mana. Yo, yada yenu na se ya papa. I mean sure yenti ofofro. Akwasi madro ya frame ya bua me kasa free bi so number 1. Akwasi ya sembe kire madro kakra. Ade ntini ya frɛ papa. Ya frɛ ne papa. Ye mama ya frɛ no auntie. Ye papa ya frɛ ne papa. Ye mama ya frɛ no auntie. Menti ase. Ese o wedo e kire mase. That's Oh, meda se but say we dey nye news bia wo na ope na wo fro maame ante wo maame ntimi nye wante da wo papa nua ba na efre na ante wo papa nua ba ana efre no ante nti wo siwa na efre na ante nti wo na me nana ba a wo me papa wo ko anto a me nana kwekwan adu a wo fri mu ne nana no mu nyina dodo na efre no maame tani efre no maame nti maame nana nana no nyina dodo na afre no ansa ne ye ba nana nti so wo nana no na afre no maame en che say the right thing no wo nana ntimi nya wo maame ana wo betima chusu din bia wo pese wo de frɛ bia obi ma ne yeye a wo beje wo so but enye saa na tie wo maame ana wo papa maame ntimi nye wante e ma ne nye yie wo papa maame Onana. Onana. O maame ntimi nya wante. O maame ye o maame. Maame ba ya santime mo e friend maame. O papa, friend papa. Papa. Itimi ka wo. Anaija. Awo, owo me na meja.
Eja ni nyinaa yɛ papa a ɔwɔ ti saa na tie ti sɛ wo frɛ o maame anti na ɔgye wo so a ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ saa na tie o maame ntimi nyɛ wo anti ɔnyɛ wo se wa okay obi deɛ ɔde ba ɔndo ɔbɛhumi gum ha yɛnkɔ Germany na akɔsi yɛfo dama asɛ bɛgya fo me nso mede maadwe ɛkyerɛ fa kɔsɛ sika mu de ato dwa yi yɛfrɛ akɔsi sɛ kyerɛ bɛbɛfi Germany yɛka sɛ atam bɛ na asante nyane fa ho de a asante nyane ho afa ho de afiri kɔsi bɔne sɛ 1935 nti wobɛkae a 2025 yi 1934 sorry 1935 and the last year this year sorry this year the yes now two for Buddha year 1935 and I say sikada no fa so se be ka santin na bosi onfanochi ma ebo sikada no e no die tuntun na no bisi e bi achi this for the season enti ene onya nya oka ayi na bom ene kiti sikada ne nka bom sikada ne nka bom ena ba ko e ka ho ye free margin kakao. Nti me kan sa ediaba. Nti ya me kan ho. Ya sikeja ni asante fa ho ji. Na asante kae no, asante kae no ye ebra sikeja no ba ye no, na otumfo hye ahemfo nyinaa sɛ asante man nyinaa sɛ ma obia enkai obi sɛ obi firi ha nti asante ka ne deɛ bonya sɛ deɛ no baka yɛ daabi na mmom ɛyɛ sɛ obi nka obi akyi sɛ obi firi ha tete no oyɛ aso yɛ dɔnkɔni ofiri wei na firi ano kwan sɛ asante enkai deɛ obi afiri nti na deɛ menim kafa ho no da sipi na me hyira mo ne mo adwuma na me ka ho bye yo yɛde papa yi ase ɔno nso de ne deɛ no firi Germany ana de ɛbaeɛ ma yɛmfa ɔfoforɔ nso deɛ ɔno nso de aba ya kebuafo mekyia ne abusua no nyinaa sɛ onyankopɔn dom obiara ho yɛ ɛde nyankopɔn ase ana ne ntia mo amanku ɔredoa kwada so ohwumase ɛna me nso mekasa me free na sɛdeɛ wode nsɛm ato dwa no yɛda mo ase paa wɔ daa nkyɛkyerɛmu a mode ma yɛn sɛ bɛyɛ a yɛasante kasa ɛne sɛdeɛ yɛsi ɛdi adwuma nyinaa ɛbɛkyerɛ sɛ yɛwɔ kasa yɛde yɛ adwuma yɛda mo ase abusua mmara ɛyɛ tokura da ɛna mmienu a ntɛm a ɛkyerɛ benkum nifa no yɛfrɛ no abusua mmara nkatwoma nso yɛ ɔba a wanya no a wone ne te sɛ ɔyɛ mpena ɛna timi kan sɛ nkantwoma mfɔteɛ maame no yɛfrɛ no gyemre kuku sɛdeɛ nipa dodoɔ ka sɛ owu a sante ka ne sɛ gyemre kuku owu a na esue adwere gu ɛna apesisuo mu yɛ aduane a yɛ no a yɛ te sɛ bayerɛ mankani bɔɔde a ɛnyini bebree ne anoa ne hunu mu saa yɛdi a ɛno ne yɛfrɛ no apesisuo mu ɛna kasatɔmɛ ɛne kasakoa ɔpɛ sɛ ɔka asɛm kyerɛ wo paa na wadane asɛm no meekɔdua so ɛna na pepa huna no ne nyinaa yɛ kasakoa obi kɔte afi a ɔdane no meekɔdware a meekɔto me ho ne nyinaa yɛ kasakoa
kasatɔmɛ deɛ ntimi nkyerɛ aseɛ yie ɛna asante nkae nso ɛyɛ sɛ yɛde obi abɛyɛ fie sɛdeɛ ne yɛka sɛ wakɔtɔ akoa de n'aba fie na wokyerɛ n'ase nsɛ sɛ wɔkyerɛ n'ase nti yɛnkae saa adeɛ no ka na yɛbɛfrɛ no asante nkae. Sikadwa nso gyina hɔ ma nka bɔ mu. Sikadwa ne botaeɛ no sɛ asante ɛbɛyɛ baako na yɛbibiara no yɛame yɛne aku yɛ kasa ho na afei adwumadie yɛdidie yɛnom biribiara yɛ biara no asante yɛ baako pɛ. Nkyɛmu nim a yɛwɔ ɔhenkɛseɛ baako a ɔda yɛ ano ɛne sikadwa ɛno nti akebuafo na no mede asɛm bi to dwa o ɛne sɛ asante yɛkasa no asɛ du baabi a yɛa ne binom ka ɛyɛ no sɛdeɛ ɔmpɛ nti na mbisa sɛ yɛka sɛ obiaa ɛnɛ nkurɔfoɔ tumi ka kasa bi obi biaa ɛkyerɛ sɛn asante ka no obiaa anaasɛ obi biaa. Kebuafo meda ase awurade nhyira mo. Yo yɛso yɛda ase papaapa obiara bɛtua bi wo ɔbɛma wo ɔba wobɛtua obi biara Boafo memawo adwo ɛyɛ honorable wine asanso seyase assembly mine ana mekasa yi mehyia no wei bɛkɔ a leto agent ne yele mama ɛ sɛdeɛ yɛnka no direct sɛ ebi kasa ɛne kasa kwan so yɛ dɛ ntɛm no sɛ kasa tɔmɛ ne yɛ sɛ bi a agya kɔ gya amadeɛ bi adeɛ no wɔkaa sɛ bi a mentena so mewie mentima ntena so ana kasa kwan so deɛ yɛnka no direct sɛ bi a woka asɛm no sɛ nka bi nka woka no woka no direct no nti yɛnka no direct wokasa koa no sɛne ɛbɛyɛ a benyansafoɔ ɛbɛte aseɛ. Afei nso tokura dɛ nantam no yɛ abusua amena ɛyɛ abusua dɛ nan mu no yɛ abusua amena ana afi a Ghana asante nya afa ho deɛ 1900 afi apem hankron no hwee saa na mɛka no 1900 1900 ana afi asante nya afa ho die ana ne yɛtɔ so bie sikagya kofi no botaeɛ no sɛ ɛbɛka asanteman abom ana kwankyema nso yɛ sɛ ebi a wowɔ yere na wɔ mpena bi a ɔno ano aduane bi a kakra bɔ nkwa number one there that's it. Number one there telling kana yentie ofufro ebusuafoɔ mema mu nyinaa adwo megide sɛ otwodwe abɔ ɔhata so ntim obiaa ɛho yɛ ɛda awurade ase ɛnɛ mo dwumadie a modi ne nanummerɛ na mepɛ sɛ me nso mebam na mekyɛ m'adwene deɛ ɛdi kan ɛyɛ sikadwa kofi ne botaeɛ ne sɛn ne botaeɛ nyinaa ɛyɛ nkabom a ɛde asanteman nkabom a ɛbaa asanteman mu kɔsɛ hwɛ asanteman ahoɔden ne n'animonyam a ne nyinaa gyina nkabom nti sikadwa kofi ɛde ɛkyerɛ nkabom a aba asanteman no mu ana afei nso so afe bɛn mu na asanteman nso nyaa nkabom medeɛ menim ɛyɛ afe apem 135 1835 ana asanteman nyaa ne nkabom afei nso tokuro a ɛda yɛn nan mu a ɛma yɛhu nso sɛ ɛwɔ yɛ benkum ne yɛ nifa no ɛyɛ abusua amana yɛtɔ so sɛ nkanka a wɔyɛ esie no wɔn hema no a nɔma ɔkɔtwe nsuo ma mo de yɛ esi na ɛfrɛ ne sɛn ɔno nso ɛdi ɛde ma no yɛ gyamere kuku ɛna afei yɛka sɛ akankyema a ɛkyerɛ sɛn akankyema ɛyɛ ɔbaa bi a ɔnyɛ ɔyere anaa wonyɛ ne ho adeɛ but woma ne sika de yɛ aduane ɛbrɛ ɔma wodi ɔno ne akankyema nti deɛ menim ɛfa ho no I think that the kofa asanteman nkae bae no deɛ ɛno deɛ I have no idea about it
nti deɛ menim ɛna maka no medam ase bebree nyame nhyira mo pii na ɔma mo dwumadie mu yɛ nyinaa ɛnkɔ so. Bye bye. All right, Prof. Yeda se Prof no no. Yemfa de utwa to kra WhatsApp no so. Hello, mpenifo. Me pamcho. Me ka se free atwoma apampatia. Apesisuo mu no eye aduane ayano a menkan ya na abayira ayano a yetwitwa enam ene mafa nse ya ye nkwan ne aduane ni nyina yano abom na saade we yehunu no wo sabi omo ye kuadwuma aba bibiti se entosifo nyaadoafo omuni adaje enti se omu kowiram no omu nyanam a omu twi amoko bibia di nsugu ho no masensen wo moduane no de afra no mo de sigya so enti aduane ne bena nam no ne nkwan ne nyina abrepre konti wo didie no na wo no nkwan renam eno ne apesisuo mu medamase yo yada se na apesisuo mu na bokofum na obejutwa benken ni ade bode ni ade nyina na afi wasa kofa awurufu akobi ni ade na odi nyina ese wo ye nkwan ni ampesi nyina na ade afra na wanoa so fudu ase be de pa jesu wadi bi down now yafa so kontomire nkwan ya ni nyado nkwan na so tomatoes ni makomoko no den se bayira itwa ana man kan so sensene no de asiso no de nyadoa ene eguso na huru na bene ya twitwa ne jene nyina ade nyina gum kama enam guasie ebi anam bi kura mo wasimi ho dada e wasie ko hefidie kura mo nye nyanam to wano asie bo asie twitwa ne aye fensa sikia eguso nti once ebe se no hu no de gugumu no soso ti sabi ma oni ti masa to ho ache se ba ka se mo de monika ofie na me ba to abeda hey de kiafo ye kiafo nko na nim sa ayiwe yo na o de band yi dia obi e yo yada mase yemba anu yie na amanfo de bae no so na se nsema e kan ne yenhwe na yembo bobi so na yenhwe se de tie de di kan apesisuo mu ye de apesisuo mu odwa waka na men ko so video apesisuo mu ye de ya pesia ya boa ampesi ya pesi ya boa no mitre kura se na we de man hu bi o me bia man hu bi na menim ni din tu de kire ma me hwe akosi ya boa no ya sonso ho ne gunsuo mu ani ye yidi ti gunsuo no tu ya na sonso na waso gunsuo no na wiya na da bobo apesisuo mu ye de gunsuo ende medibi da na menim se frɛ apesisuo mu egunsuo mu na wiyi ni mako na le hwan ne kanchima akura jeki kanchima we me kanchima ebi se o mpra kanchima nyempra ne se ne hu ni se sa na ti o Benjamin kanchima bi onche ba bi eja se nya baba obi obo me kanchima nim se mpra twe ebi kura no osan okunu saa nipa no no aduane ma onya bidi no okunu ho enti o ye aduane no ni kunu gibidi na aba ko woman is kama ne ye aduane ma oba ni kunu dibi no de bia brew eno nkyere se wo nya wo mpra so no wonim so oyere na okunu odno aso nim so okunu wo body kuna mani akra papa we se papa we ya o pese ya be no aduane ma no obetim kura abo ne kuna mani se bia baba so bo kuna mani o ma ba bia kono aduane ama wa mo kuna mani chempetenka da bi maniska na ono aduane na bia se be ja oyi kakra me yi kakra enwumere bia me ba chenso oyi kakra oyi ne de kakra se ne se bia na wo de ne nsum petenka nwumere bia ono aduane ami ono aduane ma menti kada bia me bebre ni ska omo me kanchema na eno oba na de bebre wo fia na otime de suma me de bre ani de o da se de abesisi na enya se me ma oba na mfa ma oba no time de ba wo time de suma ni ma na mfa ma
mema no akora keto akora bi dia ba wo akasa na abaye no mema wo adwinbodi wo trimu dabi nye ne sa but tu say unso ekunu oba wo kunu die na de onim kura be ka ne different nti da bia wo yere no aduan de koma papa ya banti ya teacher ni ya wo fie teacher ni ya wo fie he o de kura ne dem de koma no ni kunu ni media wo ha on say ayo wo anso anyem no enti eno ya ne de sa kanchima sam na obi ajo yere furu nsam o ya ne ta pe obi a onware ye ne obi agro kanchima so for the oil kanchima pe anya kanchima kan you what's one boy here we don't hunting our kasa eja kwesi wa atija fo ya namu uko we were hunting uko head woni so for the uko head we do ma ba kra jege woni yero hono enti uhura baba wa bia ya ka kire ne ma me se obeya sa it's a bit to be the farm cry the live one more ebitimi dane awade bitimi dane mpra ye friend kanchiman so na dia awade so kanchiman so just one no dia na me dia one sign so on for bi nka ho ka you for a bad o because we so obehwe nsuam say ya fa just wo so kanchiman so no dia no anko aneye afedie ohwe nsu afelo ba proud so for the su niema na for wasa be we chafe oba no abeka obeda no sokete afi wabeda ne ompra na moti chiman sodo penyimfo anyo mo de kanchima say de obi ni maye teacher 42 pa na tayo ani baby etwetima no ende ya na etimi da ne mpratwe timba for de ende etimi da ne mpra asa ne wo so aro baby unko ku twa timba bi ya ha onye nya kanchima o no adoba for so tire sa yo kanchima no yo obi ka se menya me kanchima bi a chese obi nya mpratwe na mo onye obi no aduane ma no yo tokura dai na mro mu no ma yehu benkum ne nifa na kora jeke abusiamna na de nte nyankopɔ yɛ nsan sɛ ɛna boa ma twi break o pa ɛna boa wo nti obi a ne deɛ sɛ deɛ etu abom no obi bo ho ni bi kura si baabi etro na da fam ebisa baabi ani hɔ a ɛko abiribi mu ɛna afei o mo werɛ no so a ɛwɔ hɔ no ɛno so uduru baabi a hɔ tora wodi tintim hɔ mbotantim na wampa mo werɛ no nyame biribi a oyɛ bia no we nyansabo akwa ewo ni ko empepe so ye be na da kasatome ene kasakwantam ko si ansa na meka we no nipa bia amana mie na da animu amana mie na wo nipa ho ne da anim hanonko ane abusa amemrefi amemrefi tu de be friends amemrefi sesai sesai ko si asamu shi da bia asamu shi ne yi ba bi de ya sha se yi ba ayesa asamu shi onko adwundwen ne bo akese na de ba obi nso akese de ba o akese no bo sare na but kese timba mo afi live ba bedem nso na oni hawo so for dia they be there kese o so okay we so obu hawo na hu so o ska so ni hawo o ba na o say o ska say o brepa okay yo ye ka kasatoma eye kasa bi ayaka ma bebe ti se dia se me si se chedama sia amatwene ana eye kasa yaka ma beda na be tenu ye den e kasa tome na e kasa ko a eye kasa yaka ko no ya tie ne ayira se be ya nkwada na se ho ntibi ti se me yi minsa ana se kodua so aba na se bia mo edu sabi okoyi mreku ma mreku mo edu na se wa kire wia kire se be ya nkra nti sasem oba kire wia kire sen kire se oba obodwaman ofa no kurechi kire wia akra to awa nti ase okay oyire ko kire wia akra nti ase akra ofa no kurechi okay eno je se pa huna no opanya wa tenase ya wan tenase yi akora ko huna no na akora huna no opanya de neme gu yi of na ayirma no boxer ayirma na support boxer shows bien no
This is a kind where Satam now said at a nicka be baswa. Now, as a modique ye. Red near the two change him. About Pabina the channel. Kakrana has a animal build and could do another pay 2 pounds. Yes, a conquer be as I pay 2 million 7 and 3 up here when I say sham. Pious a panusha these others late. We need to shot these say, pay. Mintiming cancer. Miss Oda member that be the mayor cocker. Mid minute, but let me be a they the Towasan. Manyina kama ka kire ne se jaya no pepa na treye na pepa hena no treye de nkura ne beti ase o ne de nkura ne bi beti treye o beti ase ka se treye a beti ase emu pepa hena no de ano echi akura be hwa na papa so hwe fo o krakra fo ho yi so ba bi ti bi trase ano ejeja no se ya ene ma nkura ya be obetwam kwa abasa onye nze wo ba bia trans want so otwam ko ba ni yo eno so ye de ene kra de se obi bibi ya sasa odi wo ya odi asa mpakon be hu sei se bia ya no pepa hana na don safa ho da bi ebi an ni pakon no se be wan tran yi wo ni kra bo ni chi o se ni bo no de wo ho ene de but se bia ba bi onye ba bia na abetuma bo ni akire na mana yi o won se ba bo ha sa na abeka kire no kra no won se o bo ni no o ye action eni bo ni action enam because untimi nye gise bia wadi kaka bia kire ne be kwasi mi twa na me yesterday bi kire se kire me ko but akraje kenim hwe na sabi bia wan trase yi a se bia me ye me de me nan na me di me ye mani sa na me de me nsa yes akra odo ye obeye onan no ana won nsa san bi a kire nam to na dwebe ko se wo kasa kire no we bi na sa obo ani keka kire ne de on ti ase ene panyi kra on ti ase yo ni nyina se kasakwa yo emfatie hema no a opu nsuo ma wo mo de ye dot esie no ye frɛ ne sei bisi chemre kuku ebisi chemre kuku jemre kuku bisi jemre kuku onne hema kase pa ade wono so ana so che wo munyira sa wo so papa onne ade so de free mu na ba na because ibu o wa o hwe eduru ba bi na akuduru ba bi na hwe ba bi a bi okra bedo no mo ye nche otum sa afọ na ya nwena afọ nsuru kutu free fom pa ba bi na ba na free hin ade ono anu pu nsu ana ten oyi mo saa odi chana no ana odi free na ba ono ba bi o da no afọ ti anwea na efo na na mo ana be fa e be fa free ono mo de ko o mi ade o enka de yakwafu mu na ya bubi agum ade ba chi mo ba no mo nya fele my de anwea de se o mu na da shefom wa ana sa na tie no so wo tu free from pa ede ka bom kura no a the word pa yo asante nkai akosi asante nkai ejina konfo pani konfo no cheso adaroma tinso ani asori asante tinso ani asori ono ebreso ebe one opimso setutu ebreso ana samre no na ahim oman bia di ne ho so te sa mampo man dwoso man kwa man obi di ne ho so obi anhye obi ase na konfo no chi ni osetutu adaroma ana mom kan onyina bom no ense ogige obi a konwa tuntum ogige obi a konwa tuntum ana kosi konwa tuntum ogige ni nyina na otu amna kase na odi sa konwa tuntum nyina gumo sie sa konwa tuntum wo ansa na osikadwa no ba yeye omina ko tuntum ni na otu am odi sie no ka se ma sentiment kai bi ye BBC mo bia na me na first me di me so ana se me yesi na ma be show die do bia ye twam ye ahini ba ko na na ye wo tu mikro na o ma sikadwa no free o ye nyankoma de ma sikadwa no free we mbai oh okay just something kai na ye de gigi o munyina akonya yesi no na yesi mo bia kai se BBC esi afede mo bia kai se ono adi ne ho so bio
yɛnyinaa yɛbɛhyɛ tumi baako pase a ne ɔpemsoɔ ɔsɛ tutu okay ma asante nkae kyɛ ne ma asante nkae ne baɛ sɔfo sɛdeɛ ɔwedoa ka na no ano no baabi kakra bi titwi mu tam a obiri kɔmfoɔ ɛyɛ ne nkonyaa ma sikadwa baeɛ no ɔbɛyɛ no na ɛfiada ɔka kyerɛ asante man ahemfo sasa so na ahemfo no obi adi ne kui sɛ dwaben mampɔn sɛ mɛfa sɛ akwɛde sɛ dɛ menka ne sɛ bono afo ayɛ nti sɛ bono ne nahafo deɛ bi ahafo mpɔpare sɛ ɔmo yɛ asantefoɔ mepɛ sɛ meka ne sɛdeɛ wokɔ ɛhɔ side a sɛdeɛ teɛ wokɔ takyima wɔ no ɔdi ne kui sunwa ne hene ɔdi ne kui birekum hene birekum ɔdi ne kui dɔmaa ɔdi ne kui obi but asante ne nte saa asante na kane nyinaa bom wɔde yɛyi kɛseɛ baako asim sɛ yɛyɛ deɛ ne nyinaa nketewa na ɛwɔ ase nyinaa yɛhyɛ kɛseɛ wei no ase kane no sɛne no mu kyerɛ saa ne na asante ɛteɛ na yɛdeɛ na deɛ yɛyɛ ne sɛ nana sɛ atu ɔdi kan ne obedi na deɛ na ne wɔfa ɛfɛ no nana obiri ɛboa okay saa tam na nana obiri ɛboa wɔ hɔ ne ɛni asanteman wɔ hɔ na asante kuro no ne yɛfɛ no kwaaman na ne dankyerɛfoɔ no deɛ ɔmu yɛ ne sɛ wɔne kwaamanfoɔ no bɛko a na ɔfa no mum a ne wɔtwa ntaatomo so kɔdwa bea saa sɔ ho ɛna nana obiri ɛboa yɛ no sɛ adɛn na yɛnka yɛ ho mmom saa tam so na ɔkɔmfo a wɔdi nana obiri ɛboa akyi ne yɛfɛ no nana yɛ mmoa kɔmfoɔ yɛ mmoa enti ɛyɛɛyɛ no ɛna brekum mpo yɛfɛ nsa yi deɛ ɔmo hene yɛ dɔmaa saa tɛ no dɔmaafoɔ te ayi dabi na ɔmo te ha yaa suntra so down ha station car station ɛfrɛ wo sɛn suntra so ne down hɔ no fɔkuare akyirɛ hɔ sɛ dabi station na wɔ hɔ no sɔfo la side hɔ so ho nti hɔ na no mo teɛ na hennie no wɔ ana mo ne nana obiri ɛboa ɛkoe nti satam so na ɔpem so nso na sɛ yɛ de nama ne ka sɛ sabi wɔ kɔsom ɛwɔ dankyira ɛna bibi si dankyɛnto no ɔte ne ho kɔntam na kyɛ sɛ asɛm no nso no na ayi yɛfrɛ sɛ saa kɔmfoɔ okay so no okay na no yon nti no mu wo komfo no chi krom ho o de ma men ka de sie mpo brilliant enti o aba no nana awukugu ahene ne fɛ nana sasraku so enti o ma no dom ana mo de ba kuma se ayɛ yɛ fɛ nsɛn yeah kwaman sabre ne efre kumate kwaman sane tie ene nye kumase nkwa ne efre sabre no na saa na din eda ene ha ne okumawu na ha no ye ha kwaman very good ati nyina sabe ne ya asantefo na aye na msu no obi adi ne kui so ho enti dan kira hin ba o maka mu momo adweso ano woni mo aboku woni dwesofo ko a na kumawufo te ho twini ye meka me dia metim ba obi ne obi anya mfa me ho enti na so ka wom na mo nyina ye nta nka bom na agigi mo nyina ana konfa no che ka kire o sa tu se na me na mesrem o na na sa tu se ofim so di kan se mo nka mom na mo sa mu be du mo ye du bi ka ba ko ka mo nyina satam so obi adi ne kui obi atena konwa tuntum so no ana obi konfo ka che mo se okay bubodwa no metimi aya nyankuma de ne sika pa adwa aba eba wa beto na so no woni makeke kam ho bom woni pani owom so be leader na no moti asiesa timampon hene ne wo mo keke ka ho yeso ne de keke ka ho ento ye ne nyankuma de no ano sika ne ba ye no konwa ne ba ye ne beto o setu na so na se won na be munyina ba be hye na se sare tuen ne ye nkwa gina ne ebuya na ka se sare tue de yarum
the other way when na konya koye sika aden so firi soro bai no so na so no abeto mo nyina mo so wa ha na mo hunu enti anu yesra mo ana na obi an kofa na konya tuntum no mra ye gudi nyina fine ekro okay ma obi an kai se na me hene me na me di me ho so na me yesi na so na nje ha me nko okay ne gu ha ye twa nyina ye twam si de we panyi we be ka kire na so bi edi no ye nyina ye betie no okay anti saska na bai no also konfa na che hospital ho ye de konfa na che so bi so mo tu amana no ana mo de tanku nyina gu ana wo de sika si so se kan stamp no obi anka so chan yonko sikadwa botae kosi sikadwa obotae nan odo ma sofu de enya no na yenko we be nan no sikadwa botae yenko fo bebre aka nyina ye friends en kabom okay because anya kabom ntina na we ba no abeti bi ko we ba no abokum nipa be ntie no na konfo no chidie nim so sana tie dia na kabom nyina ya ni dan kira ba kwa kokun because ya wo hon seta groups nyina ye nyina tamfo ne friends dan kira okay anti sanitary ya kabom okay Akwasi brosa ne ka ho nie sikadwan edda homa atiasefo ne awufo gina ho sa sikadwan ankasa esa ka enkabom no ka ho nie afi sikadwan so gina ma tentrene awoda nyina ntam ene ne twa to kwa ne se sikadwan so ye edwa kura atiso afebe na asante benya ne fa ahodie eno ye onya fa ahodie si hwansam enya fa ahodie pa firi dankra so no emra omkokon ya feyase kon but e kire no na ni ye di ho so obroni ba ye no ana o be fa santime di so broni ode no ho free broni nsam kra o je di fa ahodie de se dia sana Ghana nyina ya be je di fa ahodie ye wa konwa bi yesika owura bi ane fa no kwa mtua the only thing the anti company yet on no ko kan sansam no e kire broni enti abrofo ni asante fo be ko sa nsiaga o mtimi ko Nigeria ko fa Hausa fo eko ayi salon ko sihwe on ko se fem krofi krufo kru e kru ni anu ni amana modi anete munyina ni abrofo no ka bo mu ene empoano infante anguna enkran nzema no mu munyina ka bo mu so ho ebesi asen and I feel many asante boss. And Tommy Asante was so the carriage asante video the soon could him and a chum penny friend say Charles McCarthy. Nearly Trenton. Chanity says Skaga or what? Now who's Skaga photo? Now who's our yes, it can't be nipped at home. Yeah, your friends say statue. Was he? There be a program. Was it Kwame Francasi? Na mitia me fra ya ufuru kroma na no ufuru kroma na dawa na do kwa mitia kwa mitia bia nya ho ankase san kase do so ankase be prebe kwa mitia no kroma kwa mitia kroma so fu dia kura nya ho ankase ankase bia anka nya ho ankase o de kasra nipa no o do amade monti se o de yanko mate yanko ya brene ya so o se tutu ne di ka fo onyamensa oti onyamensa ana Nati John Sunya Minu. Akwasi by one chubby, for your bell cancia. Above for Unyamin, Safi, what's up on Sono? I do say by old champion. Unyamini do, also by old cha back. Afi Yamwa Ponko. Also by Yamwa. Why are they pa? We try okay. Because we free German or Texas. Yamwa For Yamano, you know, Yamwa Ponko. One message. One message, you know. Hey, no, for one now, where the young who is an of Yamwa Ponko. Or no, Fire. Oh, okay. We free German. You see, because it comes so. Very good. Yes. Okay. And I didn't tell more with one so between me. Number one, between me, and a prof and so between nine. Okay.
ya da wase Mr. Mamin correct way. Na nkrofo bi say ai aboa no hyesie mu no. Bi ka no Jemre kuku. Enime ye fre ni Chiremre kuku. Chiremre kuku. Chiremre na Chiremre kuku. Chiremre kuku. Chiremre ben de. Ben no say the poor no men. Debi we dey men na ben. Chireben kuku. Yo do ja teacher ni ba ko waka we mu. O si e friend obi otibusa obi bia ni obi bia ho. Obi na edinsia na bia nso edinsia na mutini sa ho. Obiara ya kamu nyina abu. Obi aka ho bi. Yo abusia ya da mase na se de bia beka no. E bia na utu wonsem misabi ana nsem ye kana ka bia beka pa na wonsem bia pese ubisa ubetumi afre me number no 0244015677 0244015677 na yatwetwe enkomo na anum ka che mze monto phone me phone say yo next time baby wa beje gban monto phone me cha abrojifo monto phone me wa na me here phone okay ka do gas oven nyame show minia can be say nyame show nyame show say the poor kind not me can be say ade nyina mu ensiwie nyame show ya monto the gas oven no bi na ni nyina ye papa na ye papa sa na moto no ase akire no fufuwa na ememe dia momoto na meme di akire fufuwa no nti monto gas oven na ye papa afrike adu ho no gas oven papa fie so amebola kese ne nche ho no police station ne nche ho ana aboa so Desco gas filling station no ho ana factory kese no ebo ke adu gas oven gas papa de no aduane e fie restaurant ahodo hospitals musumu renuane ni ade de ma mom yare no restaurant ni hotels schools ene baby bia no aduane de gas oven mo moto pan no mototo nam meat pie for pan no yo de tumpa bag ba ko mi enu yensa half bag ni nyina ka yedu gas oven de toto nam gas oven kumasi gas oven ka yedu gas oven sorry nyame entinanim emfa nchira branti oya adikase e de boa santema opem so abona baso so unimu a na situ abona baso ka yedu ko chia na nsem ka chense yero ho mate de wo ye nyina nyame nchira ka yedu awedwa awaji mikro me hene na ntia mo apani otosum yenu otiem de andamoma se ankobia hene chidom so me chia na konta chia me o wadamoma se kafo hene na be hene na osu ne yere Margaret o jama o mutiem boafo kwachi fosu wo Minnesota US igbe David ene Tano Miss Adams ene me yere Felicia che obia okay akra jeke mira medwasi Anti Christi ousu ansa meyiri kuma o santase woni mmari nyira mechia mo anti akotoba ne nana yere anti ataya abenase gift badu poku abenase nana rubofo ne anti sewa Germany Joseph Kojo Boatin nana ata afri yoba pani matase elda kodua nyutafo SDA Julie Ade meba ajoje mfu ya sreso ene wonua baby eno maame Susana chiamo ankasi fo nyina mami ejretia mpobi nantai okay mo nyina de yi omoda ase osofu dia bra nim kakra na yo baba that's it mancha antechire wa na de mancha yiro no ha mancha yiro ono aba be chi so nya ka wi na me sa letter me mancha yiro mama bra odwa mama me antechire wa o IGP kuisa fo kantanka ono wo yire Eva wo Belgium makonta ya wiredu ani makonta akwasi fori wo mo yire mwina de ye cha ani ya kwatema wo mo Holland akwasi ma mencha mikrofo nyina dubinsufo nyina ani ma dofo obi otimi ni bia mechia no okay ade wo sima mencha mere tieni se ha bedo ma mencha osafo ya dumja okay Sophia dumja okay Sophia dumja edase Mrs
ɔsɔfo dua Mrs. Dia at the tunnel. So for the arena, the Bia or Chiano, a friend saying, first team, my first team, no Bonnie no or Chadio school, school. Head mistress, Mamma, when so for the arena, more panache or Nedia or no any. Mamma, Majo, now here. Yankopanda Roma. I can patch of your dear and what. Nabocode, Yankopanda Roma. Joe and Nedia, wow, you couldn't watch ya. You. Bepam Troy by your former Madame say, and a conya, my dear mammy. Dinga Miss Michia tear for you now will be your Timmy Bia Michiano. Afo bibia so aka no ebeka me bia so mechia no me nua mema no mo so me ensam wo Holland eye ya redu one ne yire Akwasi fori enso so ne yire the so dia kan akonta na konta ne bonsu enso so ene ne yire na ene eye Akwasi fori ene eye na woda ewrade de afi ba kwa aka me nua ba ma ne fiu ewrade e ma ne nkwa ahoden wo na wo hwe no so mo nyina ho ban Michia will be Bia das. Na de mo hu sofu dia yire. Sofu dia yire no. Wa kwa hu mi je won so young. Okay. Era mo nyina se